Let minds and bodies be healed. Let there be divine recoveries among your people and in the house. Do a new thing in the midst of us. Let the veil be destroyed. Let 1,000 fall. Let 10,000 fall. All over us, open your mouth, declare. Let 1,000 fall. Let 10,000 of my enemies, accusers, and adversaries, let them fall on the political scene, on the economic scene, on the financial scene, on the social scene, on the spiritual scene. Let them fall. Open your mouth, declare, say something. You must open your mouth. Something. If you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth, declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name. Amen. And kind of we didn't want to say Oban can have Basia, that is a boom morning show. Now we didn't Ajay eventually baby. Baba, Yankopon Islam, Papa, Yankopon Islam, and Kaimpo Nippon, and James or dear Juma, we Bahan, Pakon, Jitum, Yankopon Islam, and Pana. Oba no to work and Mamma and Papa. When Yankopon count, you know, the count woman, the Yatro. Obuoba, manage Emma Hufamase and Nemetimino because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Yamishra Bibri. Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. And I'm a homo brasso, no video yamoa. So Yame de Washache, a camp Quantanaya. Can we say I want you? A radina, yeah. Your money also no brandasio, no branding was no manasu. Another day, what do baby ever trade? Uko any Makai, Ukanito. And I'm a homo brasso, no video yamoa. So Yame de Washache, a camp Quantanaya. Can we say I want you? Ready Yamena, yeah. Mane waso no brandasio no branding wase no manasu nyamya de wadu baby wadrei okwa ni makai okaneto emma woremfi wonyami o onyami daranwa another de wadu baby wadrei okwa ni makai okaneto emma woremfi wajinko onyami daranwa another de wadu baby wadrei okwa ni makai okaneto. Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM.
mrikane jamu ebia uko iuko hoda etime koye umwaje mai so ni para benfina udampo a nyonya mi obo onwana di wedu bebia wedu onwana di wedu bebia wedu baby obiana ti awatari no besu di mrikane jamu ebia uko iuko hoda etime koye umwaje mai so ni para benfina udampo a nyonya mi obo onwana di wedu bebia wedu minia onwana di wedu bebia wedu emma urefi unyami o emma urefi unyami dalanwa onwana di wedu bebia wedu uko wani mwakai ukanito emma urefi wajinko unyami dalanwa onwana di wedu bebia wedu uko wani mwakai ukanito Radio Papa Abuzike Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Ate Ediba Ahinkai 93.3 FM. Baby babu boo, babu boo, babu boo, boo boo. Any pardon. Yeah. Unyami be sesame. Nane nyami sesanoe. Whoa, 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 whoa. Saba. Da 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 da. Pa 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 pa. J. Rapeni mi mo. One me ga jaba mi ra. Also the body here. Na me die many one kwa. Na me di be one money for ketia. Odum fwe. Boom boom. Boom boom. Boom boom. Boom boom. Ama. Yummy Jimmy oh. Jimmy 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 Jimmy. Haha. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Give thanks unto the God of gods, for his mercy endureth forever. We will give thanks to the Lord of lords, for his mercy endureth forever. To him who alone doeth great wonders, for his mercy endureth forever. To him that by wisdom made the heavens, for his mercy endureth forever. To him that stretched out the earth above the waters, for his mercy endureth forever. To him that made great lights,
for his mercy endureth forever. The sun to rule by day, for his mercy endureth forever. The moon and the stars to rule by night, for his mercy endureth forever. To him that smote Egypt in their firstborn, for his mercy endureth forever. And brought out Israel from among them, for his mercy endureth forever. With a strong hand and with a stretched out arm, for his mercy endureth forever. To him which divided the Red Sea into parts, for his mercy endureth forever. And made Israel to pass through the midst of it, for his mercy endureth forever. But overthrew Pharaoh and his host in the Red Sea, for his mercy endureth forever. We are talking about the Alpha, the Omega, the I am that I am, the King of Kings and the Lord of Lords. We are talking about Jehovah Jireh, Jehovah El Shaddai, the omnipresent God, the omnipotent God, the unquenchable God, the unbeatable God, the untouchable God. He has no competitor, he has no advisor, but the things he does bringeth blessings and glory to his kingdom. Anopo ye dia seda eni ayeyi ye de mount asifo nyankopon ni biemu ne wa ye boro adwene ne ntiase so ne wa ye no ye dwene ho aye ntiase sanse waje yen wayi yen e de afiri wu amenemu ye kodaye se wufo Erade na madom ni moboro hu so enu ntine ne mensam amaka nyinara me say for his mercy endureth forever. Na humobro tim hoda awurade humobro te hoda awurade humobro e wo hoda e de ma ne ma anopa awurade ye da wase yen yananke yen sane yen fata amusufuo bambi yen yanke ye kenkan a enka chirichiri ba bi nka ye wo awurade de yen abedi kan na wode ahoden ahye yemu anopa ya ye ni hweka ye ka kire awurade ne se na humobro etim hoda for his mercy endureth forever. Wednesday, 13th day of April 2022. Maakye Ebrena Aso. Enunti anopa ye mamu nyina ache. Ne ama makwaba. Edi aba henkan 93.3 FM. Eya na wa share nso am say free sa break up him say no ndu bebo. Eya agya tumu kasa fidie. Jumedia de brown so agya tum. Aninti yes say it is the most authoritative social, political and current affairs talk show. We bring you the well thought-provoking stories. We also help you shape your understanding of issues making headlines each day. And of course, it is an interactive show. We encourage you to be an active listener by way of sending your comments, your thoughts via WhatsApp or normal SMS number 0549 841 044 0549 841 044. What do I bring to the Befa Honomadi Abani? I can candy amount. Eyukiada Maakye, any idea, Bremo. On behalf of the solid team, top notch. Udi Ahinkan Kwame Yaboa, the international killer, the original Abo Zegeman, on the Animus executive producer, lead producer, Grandpa Kobe K, or Henneba Maakye. May offer me Obuoba
Ofori Amanfo, the Commander General, and Sroja Bakwayaka. Anopa ya sinkonya. Ye sinkonya senso dia na ay adwen kese nkomo. Ene ye ba bebo. Eni ti anopa yi. Yes, ya ho. Ya boy ya ho. Ye be sumo my Ghana. For God and country, as we always say. Anopa ya sanaba. Issues what town. Hey, na better no. Ye di kan kan wa ha. Ansa na omo aka ni nyina aka bi. Ano pain so obofo oba ye ne di bia ba na obofo no be sign yen akasa e dia fa asase a enye ye dia asase a obroni be ka say a strange land asase a yen free so na yakwa kopie so ano pain minimum asase a won free so akopie so but me minimum say ni awo fam nyina no awurade de ni hwew na e wone bremu no ensenkyere ne be daddy adansedie bebu so enti ananafo asase bia da wakopie so na otu wani a ento bi anim abrabo asase a eya anana asase a wakopie so na wani atutu agu nsam utwa woni hwe benkum hwe nifa anida so empie mfi ba bia ma no mesa no pay yen Jesus ebe kasa yen nyankopon no be kasa honhon konkron be kasa na dansedie be doso yes nkonwan awo yen konwan siemu na no pay adwadifo nkabomu kuo kese wo Ghana ha no mo eye guta omo se empanimfo de eto foforo bi de ba omo abato agu omo se omo nyintumu ne omo nyintumu chena anu ntia no so anope ye behwe ne yadi mu nkomo sanso so na national service scheme empanimfo de abase sesei no wo a wo bewie university na onye wo national service se eye mandatory intino upe umpe we wasa wo ye wanya omo kire se they will prosecute you omo de wo be ko gina mrana no na emra no ene wako ahye so nti wo wa wie university na o dodge national service no yesi yen kan kire wo pen se omani abre a se wanya eye mra se wo se wo ye nti wanya ye du be kwa kugina mra no anim na emra no wako ahye so ene titi ase ma me sanso na Ministry of Food and Agriculture odum se me no ka say omo de tabono e de ato eburo e na afei soya beans enye no nko a ade bi eye green ewo Ghana ha no omo de tabono to so se yentumi emfa eburo enkwa ama no ne nkoton ye ne saa se ne be ya ne ye wo no ebeso yendi na eno na Ministry of Food and Agriculture e de abayo tu dwa se omo ankasa de omani be di akire nti omo be ha omo ani se ha se okode ebrensi amo a otu ana ne nsem mojabum omo de be di akire na obibi oba na gele se wadi eburo be free Ghana akọ man foforo so no omo be na so aye hye se na national health insurance say oko private schools na private hospitals rather exclusive from first no na bebre no no mu ni so enei ya di bebre no de ato but omo kire se sa health insurance na ye omo age peniese yem form nto so na ayarefo ba wo mo hwe wo mo e wo sa aban tu omo ka no aban tu omo ka eni timi no ka sei omo so kire se wo mo e ba be withdraw wo mo services no ano pay wo mani abrenti ya trom so munya botre no me bon komo no ma kire mo nsem a kire ye ente sadia ene no mo ya fo mo kwan hey panaram pam pam panaram pam panaram pam na bia good what my name says I want from a cry I tried to not share what from a cry until no body am my son if you want it na bia
About our for you, my brother, 7 fantastic enough, Yantin na and then on the Yamibo for the buy and tempestuously. Yanko can once a sense who here. I need to watch, let's say, we're prayer mantum and a day. In soon be gugu, ever me a yahoo do be. Sounds so and soon be muna. And in Tiana was and so dear mammy. Now, or let's say a query abremonoa. A prayer mantum more hanamono, and me be a really be pick crab, but and none or let's say in sube muna. Ebemuna na ye kwa nwumrebre mu no a asase se petepete enti ene no kire se nsu ne be petepete kakra ewie mu be ye nwunu ene enti ya no ahye ne nso especially mu amobekwa afuo mu no eya am monitor weather no se eduru ba bi na nsu ni mu na ebe pete enti na ntempa so no abafie maka cho se wo ma nsu boro wo afuo mu a uta yare enti mesre mo mepemasem pa enti wo kakra no ma wani so ahwesoro no ahwese de weather na ekọ se weather no enya na wabafie untumi mfa enedai enya afuo ni mu adwuma nyina enwie da bi Yesu kura wantumi owie ye no de agya ho se yen nto aso enya wo na obewie ni nyina nne eya no nso adwene wapomuden ho sanse me medwene wo ho enti wanka sanse wo so odwene wo ho no so wafomo kwa wafomo kwa he wafomo kwa you wafomo kwa na enra me no sase na ye ka sembi edi afa Israel fo anyankopon hye won bose ode wo mobekọ bose asase so na bose asase no ana awurade ase wo bose ode wo mobekọ so no abusia enya se wo sori ya na wonya no so easy ena okopie ho no mo awurade de wo fa a sequence of life series emu ansa na wo kwa koduru bose asase ne so eni ntia no pese wo tie mi a e wo se wo tie ase say you must subject yourself under the sequential of life. The sequence of life, you know. The sequence of life. That life series, you know. You must subject yourself under that. You must go through that process before you can testify, before you can see the hand of the Lord, before you can glorify the kingdom. You must go through, you must subject yourself under that sequential life. And son of it, bibi. Oh, you are going to so bad. Awurade Nyankopon say Israel for boss say. Me de mo be ko boss asase so. Ano pay obi awurade ase obi bo. Se obema na ware, obema na wo ba, obema na juma, obema na sidan, obema na tukwan, obema na ko school. Eye boss awurade ase. Nanso ka kira me se oba edwon sa be se odamiri fo matena ase. Na on subject yourself, on submit yourself, on mera ho ase, emfa the process of life, the sequence of life. Mama kan tro abrabo no eye ni disuo awurade Nyankopon kra boni wiase no nanka wo ho kwan se obade nyina bomu prekope no wo sa tumi no but o se da bi e wo sa me de ye ni disuo na eye nsendaye e beda ho no mo e de ama me ma eba no mo so ate ase se abrabo eye entoboase abrabo ye firi ba ko ne akomienu ye firi mienu ne akomiensan ye firi miensan ye ko nan eye ni disuo sa kopem se awurade de wo bekwa koduru baabi a wono awurade waka ne ho ntam se ode obeduru se awurade mfa wonuru ho no mo a you have no right to skip the process. You have no right to jettison the process. I'm telling you, you can never jettison the process and get to the end and celebrate in peace. Never. Everybody say Israel for ball. Eso wadon be ko pie bossa asase ne so wadon be ko asase a the land that is filled with milk and honey na abusuan omo enya ne easy na e wo so go through the life process and pay you will go through a certain life process me pesa wo ti ase say eye abrabo
eduru baabi a ɛyɛ de eduru baabi a ɛyɛ mmerɛ hɛ yɛ adwuma yɛ ayɛ yɛ ɛtɔ da bi a wobɛtena microphone akyi a na wayɛ mmerɛ ɛtɔ da bi a wobɛtena microphone akyi a na you have the vim and the vigor to proceed hwɛ ma menka nkyerɛ wo ɛtɔ da bi a wokasa kora no ano fomfom but ɛtɔ da bi a wotumi nya wo day ɛyɛ saa na abrabɔ ne teɛ enti mepɛ sɛ mema wo te aseɛ sɛ yankoto a yɛna obi bie no wɔn mo ɔse na nikum na ɔkɔ ya ogyina hɔ sɛn ɔse ma tɔmpa so tim no ɛwɔ sɛ wo burn it down na wo tɔmpa ne so sɛ wo se wani kum nti no megyina hɔ no a na ma tɔmpa no so biri mu a wobɛpira saa na abrabɔ teɛ enti awurade ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ me awurade ɛyɛ me ɛna mahyɛ mo bɔ maka me ho ntam sɛ mede mobɛkɔ akɔpie bɔhyɛ asase a ɛwoɔ ne nufunsuo ahyɛ so ma na ma menka asɛm bi nkyerɛ wo impo wɔ saa asase no a awurade sɛ wɔn mo bɔ no wabra Moses ɛsoma ɛyɛ nyansafoɔ no sɛ ɔmo nkɔrɔ saa asase no awurade aka ho asɛm no na ɔmo mfa ho amane bɔ mfa mmra no ɔmo kokoduru asase no so na abusua na ɛyɛ akwareɛ ɔmo kokoduru asase no so no na nkrɔfo a wɔsoso wabɔ ɛtɛn wɔm ɛne wɔ asase no so but anigye sɛm ne sɛ awurade sɛ wo bɔ a ɛmfa ho ne sɛneɛ the present situation betimi ayɛ ɛmfa ho ne how it looks like awurade ka sɛ ɛbɛyɛ yie a ɛbɛyɛ yie san sɛ ɔno ɔkasa a obi ntumi nnane no na Bible nso ame ate aseɛ sɛ awurade anim asɛm bi ɛba abɔnten no sɛ ɛnyɛ adwuma a ɛnyɛ adeɛ san kɔ back until it performs its purpose. It will never go back. It will never return to God. See, I see for me. Omo kodru saa asase no so na ohwe mrantie ne maba wo omo abo na omo ba ye asem na ebi ne mo ka omo ye soma omo so omo konkohwe na omo fa mane bone mra no ebi mu ba ye omo se ei da bi o ye koye no se ne obo ba da ho ne de wawu awie ye koye no se ne waye ne de anida so nim na ebi mu nso ba ye ebeka se ye koye na yampa se ne ye nwua na mo ka no na wabubu agu ho na dida so nim but ye gie nyankopon ni di se osese ye boni din a e woni mantampie mu no ye nya ayaresa ye wo gidie se awurade nti Obuoba be san sori biem ye wo gidie se abrabɔ ni mu odendie ye wo gidie se enne ye toto eniema mu ye wo gidie se awurade asɛ yɛn bɔ sɛ yɛn nso betimi asidan no ɛmfa ho ne sɛ ne cement bag ba ko boɔteɛ ɛmfa ho ne madwuma salary aminya sɛ me de compare cement ɛne nneɛma ye di sidan sɛ ne boɔ kɔsoro a ɛnya de a sɛ ɛyɛ nipa nimdie mu a in human wisdom no ɛnya de a metimi asi abrosan ɛnya de a metimi asi manso but awurade nsesɛyɛ mu no in divinity perspective no awurade sɛ me mesi dan ɛwɔ nipa nso nimdie mu no ɔsɛ the present situation the present salary does not permit you or cannot permit you to build but awurade say notwithstanding the hardship of life notwithstanding how tedious and how difficult life has become memi awurade me say ubesi dan madam ubesi ubeto cement yesisi dan no ama wankasa kra yem be hye eno ne awurade de woka na anopa yi enya masem no masem amede ba ye tiawa awurade bosa wo share Israel for no enye se fiti prekopa na ba mu hwe ma menka nkyerɛ na awurade wo ho kwan senka o kan asem de mo be kɔbɔ asase no so no na o senka wo tam Israel for na wode wo musi na batiri so na okoto wo twen bɔ asase no so but wo se da bi abrabɔ ye mo ne saa obo abrabɔ saa kra no wunya dansidie e wo se we go through a certain process of life and into what woman famu eduru baabi no Israel fo a awurade kan wo mo asem se omo ye ono ankasa na busuafo omo ye na dwapade no eduru baabi na wo se Israel fo kodi nkoa omo kokoye nkoa omo koye nkoa na Bible say Israel fo ko pie Zion no Zion ye kasa Zion a abusua anka Zion eye nkabomu anka Zion eye asumdue anka Zion aware no eye nimonyam nanso abusuafo Israel fo duru Zion kroni mu anan ewo senka animonyam ne ba ewo senka nkabomu ne ba ewo senka osebo ne ba ewo senka adansidie ne ba no Bible say asase ne so enyema pa no edaneye na ekutia won wo mkoye nkoa enti abrabɔ no waduru baabi a wɔsenka wo ware tie waduru baabi a wɔsenka wo ba waduru baabi a wɔsenka wo si dan
nanso so niema dane aye Israel for de ni bi Israel wo muduru Zion no abusua ye ka se Zion na se na medi kan ka kire on ka Zion de asekire ne odo asekire ne asumdwe asekire ne nkabomu nanso so wo muduru ho no na asumdwe ni ho waduru age bi a wo so ware but unya nware ye utu ani ento bi anim ensem ankrofo akeka doso ebiri mu kire se ho we no ode na bra bɔ akwasampa bra afei no wo pese ye ware no afei no wo pese wo afei no wo pese otu kwan afei no wo pese osi dan afei na wo pese ye biribi de ma ne ho ani da so asa enkrofo kansem waduru ba bi a wo sanka nije na eba nanso adane awerɛho Israel fo ba bi omuduru ye no na wo sanka nije odo asumdwe ene nioma pa awurade aka no ene bam but unfortunately etani ye eba be ye the vice versa of it enu nti omu gusu a omu na mabrabodi mu nu anu a omuduru ba bi a ehomom because say ye ka se Babylon crowd ye ho no eye ade ye ya omuduru ba bi ye ya e wosen ka hompo na wo mo ba tutu wo mania ka se ye duru ba bi ye ya no ho no na o sorry ye be ka kire mo se monto dwom na o se na mo pa mi duru mi mpanin fi so wo se me ware ma nware mi duru ba bi wo se mi sidan ma sidan mi duru ba bi na wo sen ka mesere ma nsere ba bi ma be duru ya ha enyon aha da enyo ni momu na wo se me meto nwom sesen enti ye ka trom so mo ntonyo omo kai eni die eni ya yaw niema wo mo komu wo Zion a nka Zion e wo se nka ho momu na nka wo gio mani no omo kai eni ti Bible say by the rivers of Babylon there we sat down we remembered the torture we remembered the kind of terrible treatment meted out on us. We remembered, and until they wept. And opay what drew assassin baby. Assassin baby what drew no, and it does what son. Baby what drew a brabomum prempre no say utu any and toby anim. And into Adani was soon. I don't know why we what debia you are singing songs of lamentation. Quadrum enkwana wo to meti mewu minkwa mi fie meti mewu but anope I have come to tell you say awurade a wode wo saase awurade a wonku wo a woda so te ase no ose me meka nkire obi anope say sa wade no na ne bre so ye ne pa ho ena na nipa ka ena wunya nte ye me ka kire wo ena anu ya won kran enye Cote d'Ivoire ne si ye enkran enye baabi foforo ne si ye enkran ha ya maame a wanya mfinhia no aduosia ensia 66 years enkran ha ya wa wontafo sa nyankopon no a de bia ye fa Bible ne abiemu na ye ka oma Sara wo ye oma Hana wo ye oma Somasi obenten wo ye no ye ka ne sa awi afa ni akopa ba bia tena ye ni gidi abiemu sa mpanimfo ye bobom din wo Bible mu no eya no wa check wo age so no mo mfie san no mo nyina mfie no kwa animu but Bible so mo wo ye how old are you o problem no how old is your problem me question na me bisa no o problem no anyini chen Sara anyin chen Hana ana anyin chen o edikanfo na awurade edai ni tumi adidi kire wo na anyin chen wo mo se anyin chen wo mo dia madam nyabotre life is a process and you must subject yourself under the sequence of life oti ase sa afi obehunu say baby amaduru no I will sit by the rivers and weep. But I have the hope. Say awurade oma baby ametie menka ho. Edina da wo so ankrofo de fro say wo ye bonyini no. Yes, oh no, wo Zion waduru no. Waduru Zion. Ade na yekoso abrabom na wani nye ho no. Eho no baby wo sisi ya no your present location no eye wo Zion. Ebia no wani nye ho. But I am telling you say awurade de animunyam. Awurade de adansedie, awurade de ade bia ebeboro wadwene ne wonte ase so de ba. Israel for ne de omo kae na omo esunye. Awurade hye ne ho animunyam. Abusua eduru ba bia wo kae niam bia asisi a usu. Wo kae o Zion breso no sika bia na wo na afiri wonsa.
okay wo Zion breso no edan bia wo siye ene yade enti watonton adwapade ni nyina okay a ene yi usu but asɛm a onyankopɔn sɛ memfa mmerɛ wo asɛm a nyamebɔfoɔ sɛ memfa mmerɛ wo ne sɛ nyankopɔn a oyi Israelfoɔ ɛde mu firi nkoasom mu ɛde mu kɔ animuonyam kuro ɛkɔ hyɛ mu animuonyam ne mu no sɛ nyankopɔn ne da so te ase de tumi da so te ase na hoɔden da so te ase na ɛyere so kyerɛ so sɛ dɛn wonya abotrɛ na wotena no nwunu no ase a ɔngu w'anim ase da biara da adom wura ne nkɔ so anhwɛ wo so na nadom nɔɔso na ɔma wo nteaseɛ na ɔma wo ahobraseɛ honhom na ɔma wo hunu sɛ life is a process, therefore you must subject yourself under it and you see the fullest at the end of it. Awurade nka ho na dom no so mfama wo nonso abo pepepe wo fie ha nti ye gyamu e de ama sports omo wi a ye besan aba me no ka say yen deputy programs manager AJ